so boboba school bi an din ade Anumaso MA primary ya no wakwa wo mensa amanebo kire mu won school dan nya kra ne tibia no mu die enya nuase mpo na school fo eti esuade ho nso Adom TV kase de akire etwaso Sukuu nkodan de teacherfo wo Anumaso MA primary school ewo kwa wo mensa ai wo Asante-Akyem mansirim wo Asante mantamu de adesere to aban PTA kuo no na afi enwasua adwuma no ese wo modin so betwa won mani ababehwe won asi sukuu dan mo FCC edan sukuu fo no etena se esuade no enye edan a ebetumi abo adesua Adom kase ama ne boni az amwako akwakopum ho no no ne mpotam ho no fo na afi PTA chairman edi nkomo owura Kwame Edu ama wa kyerɛkyerɛ nsɛm akyerɛ won no eye KG 1 and 2 omuni nkonwa ntinkola no titifom na teacherfo e kire wo mo ade nkonwa kakra nso e wa ha primary 1 2 and 3 and 4 5 and 6 eyusu no nkonwa no so nti dex baako na nkola be ye num wo mo te so sukuu kodan no bi nso e de won nsɛm kakra eto edwa ansa on be boy school dan nye ye dan mu nyina tutu sesi ahwe class o mutima yesu ade ye timo ewie boy teacher fo nso nya nkonya ye sra ban so on be boy pa ne ye konya practice 5566 44 ye nchance nso enya papa ye nya hwe ye ya ICT kura ye nya computer ye de beye sanso na teacherfo a wo sukuu mo hodmo na afi oba ahema a wohwe kuro no eso nana adwoa dede enso ede won ma no eto nsɛm mu ebi class ma any KG mana omuni konya bia etima kise basa omo oshra omo tina ko na kise oma yede oma hanu mo pa news mo tire yesrem na mo maye na akonwa ene hu nyama ikamuche na mo maye